one to numbers no ABM1 a 3 6 5 2 we numbers ya draw no ene anopenti when ya anope ya mema reho munso ama we ni so modam an se modam we skabula ya da ho a be say 6000 years kwa na woni nwie ye awiane anwumre ede enso e wo honom na mamefa ya kwakese nkoma adwira hene ba mu hene na osai bedi akọ ana shade nyantie se wankasa onua ba menso mesuwa afrimu ewo adwira baba so enti abusua ne adofo nyina yen shade nyamena na dema ono so da gino ebrepem so anso ne nyame enante eyenti adwira baba so fo nyina yema mo shade mamo yakom Dominion Herbal Powder enso de makato se we ni seti no ne ohia yesu hie no wasaka krabe de agum nomne saa no pebie meboa ama yarhudo bia edi tintima ewo nipadua mu ntino ebeyi ade edi afri wonam edi amaw eto bia ope ade ebetimi aboa ama immune system ahode na akosoro paa no eye Dominion Herbal Powder era mekanfo edemaw saa so de wo Dominion Herbal Ointment enso wo wapode waposo eye oya ojo ba bia enye mesrew enkofo bia keke emphasize na enkofo achiri ade bia emfambro unya Dominion Herbal Ointment baby oya no fasra kakra bi sema ene tete kakra wo se ayini nyina e de free wonum e de ama wo hwe bi ato a ko Enkran Repart Ventures na naboache Herbal Angels Herbal Shops ko Ashaman Equus Pharmacy saso na temafo so enko Little George Health Shop ko fodua ko Gapson Pharmacy Delight Pharmacy ohine na Herbal Owiskobi Pharmacy ne Central Market no edi enriche so umsu ye Tonic Pharmacy saso na chimoda nana ya provision store na fe Kennedy Drug Store so menya for enko Nagiza Pharmacy me pacho enyema opemfo anakwada wonya mfenhia edumienu wona penudum atu efre 0543 158 195 0543 158 195 Dominion Herbal Powder for your well-being. Now make us a chalawate for 2023 and so everyone Joy Prime, Joy FM, and multimedia group limited platforms in Afi. Yet, I made an SCN as you ba and central for Afemua. At your feature, what no, and pay de ache, Afibia, Eddie. Found you this one of the festivals, Oba and Cabo Primantamua, and so ye papa, and the Eligian Kabum, and Eba. Yenina ye cha, Eshia, near Dino. Fish yada, and so Afiti, a feature what a festival no, Bestowada menu, and if Bobanswa, Unqua and Nante, Emba. And then for Embrana Kambum, nearly Emano, and yet de and yet fe. Odi for Charles at last in the next say, give us Herbal for bread any. Just say, Bobby, Papa Badwam Afisem say. Watch it. Michelle. Eh, no, put what that is so. I was already in a Jawumpa. Give us Herbal Center and then the woman marshal for. Yo, many happening, I was in Mamendase. Na menchia etiefo na etiefo nyina so ne ahwefo so ase na ne yebedi nkomotiawa na ne nyina no eye niada ne da eye ene yen yete na ne yen koba ye nyanso a eye nuane ahodo a eye yedie mu eno na Give Us Herbal Center ebre ne edo nyina ne yebehia ne ye twe ganafo adwen edi esiso na ena ne ye hwe ne ye fre no eye koko ene amaman a eye wo nipadua no mu na koko ni amama no obia wo ekwan aya ne de no onyana na bia ya eya ne de ne taiba obi de wo ho a wo hwem sesi ano ne de no ebetumi aba se bia wono ne de no ewo nani enti ebere bia no na ne nsa eda nani na wo be posa saa na afede nani nyina aye ko asa bia wisie bi ena bia abo afa nani so nso bia na enye saa netie obi nso de wo ho no ma obo nsa woni minimu obo nsani otoa de bia no okwan ni minimu ate saa no wotwe e de koso e de bafam eno nso e wo ho obi de wo ho a e wo nasomu obo nso ote ho no mu a ane onya pentop a na watu wonya efo shita no amoamo no no de ahyase no de nu naso no de wo mu a wanhwe yiye na waso de droba na wo mu eye ear drum na ho ka e de ho na de bebrew obi nso de wo ho a e wo ni sisimo enti so wo be koto pa so wo be boni mu ase akofam na akwa ye bibie ho ani oye ne hohwe a enye yi na nanse won mo na se mre bi atwam wo ho no na yeso
obi enka ewo nenumu empampan boni bi efi nenumu ba okọ ba bi oso ani ekuru na ba otrim ekuru na ba atempacho enye ekuru ena wo otrim eye kooko ni amaman ena agi nipadua no ede aboso na asesa nyama nyina ba nipadua no mu a na afede ede wo haw ede bre wo bema na ede wo haw ede bre wo oba na bema no de no eno ena ye kofa mna wo yew ewo mpemu ede ba eza se kooko ni amaman na agi nipadua no nyina de aboso ama intini no ntumi nya adwuma moja no ntumi ndi afrusa no ntino sani anka ese eni ehu na ne kondo na woka kira adwen na adwen no ka kira akoma no na akoma no so epompe moja ede bas e wona afi de obema anase sebie bia otedue mu etumi pagya na edi agro e won pemu no na akwakoye bibia ho eno ntie na Givers Herbal Center yedi inhahama enubina etumi dia ye nnu ede abadwaman so enti oba bi nso wo ho a ode na me de me ni atenka ena matenka wa akire enti mpemu agudie odoyi ene wo de oda ho a se wo sam ho ani unkenya ho umpusu ho unsheki usi wo sei poti e pa cho ye de dro na ba edro ne ba akope eno na ye Givers co capsules ena fe Givers P capsules na ne etie nie Givers co capsules no any P capsules no be fa ni mienu e de abom ebra wonum co capsules na etutu kokoko ne amama na sede amawo ne ewo wani ne ewo wasom ne ewo minimu ne ewo sisi no na P capsules no so no eye intinu mu adwuma enti eye intinu mu adwuma na ehokoro eye intinu mu na ama intinu mu atumi ada ho no na afa de ama moja no etumi edi efurusane e de aba nipadua na kwa ba bia enti wo ye bema na umama sam ewo fam untumi embo adwuma untumi nko asie ni enko di enkunu anase enko ko abode a ne mesrew unya Givers P capsules ani ni co capsules na eno ne beboa na ka se mpenifo se didi dawo hoyi eyese didi preko obetumi akwakofa nnu afrafra wo de bia na lawyer hye okotoku mu 30 minutes na wanom na wo de akwakodi adwuma 1 hour na da lawyer no bedi uhwambo anase ore befi no na hweyi a na nim gwase ya ba eno nti na Givers Herbal Center yesi utu ase a na watu ase preko pe unya Givers co capsules ena ve Givers P capsules na eno na betumi aboa ma me no we ka sei no ohawo ene amane a wo ewo mpem agudie nyina no ase atumi etu na eno akire nso no mpem agudie no aya ni mena yo no so na mu ahodo mienu ye woni efe na ye premature ejaculation ena ye wo erectile dysfunction na premature ni ono de ne de ode boss a obetumi ayeyi asese ya na wabamu ode boss ayo na wase na wona ekono erectile dysfunction no so de obekwan no ho edi ni ho agoro aye ne dan adrodwo no aye ne bibia sanity esifamu ani mesrawo bomoden na pe Givers P capsules and fe Givers co capsules eno na se unya ebetumi aboa na oba nso na wo se o me de me ni atenka me de biye bibia mentehwe matenka wa kire unya Givers co capsules ene ni P capsules na eya de a ebeboa se koko ni amaman enam ye nuane ahodo ye die ni ntino achi ni peduani nyina de aboso ama ntini no masisi ma moja ne se na ese die fusan enko yesa ni ntino eno na akofa sa ha onaba ye nure ye ka ho asem nso de enye na herbal shop bia wo mayimu pharmaceutical shop bia licensed chemical shop bia oboremu a kasope Givers co capsules and have a Givers P capsules Ghana for our person back as a chain no woma ka bomu ana woma na hotedin se Givers Pico Givers Pico eno na se wunya ebetumi aboa ma me no ka se eyemne yewa ewo empem nyina no atu atumi atwa na no pe me di we sie no unya immune booster papa won se ne usori a usuti de bia obabi ya oya se enkwama na ebo nipadua no ho ban no ano dwodwo na immune system no eye weak a eno na ne yare wochina yare da obabi ya oya immune system na se enkwama no akwa se abamofom no mo bo nipadua no ho ban
so omo ye no ma no dwodwo pa ya bie yi ne ti a eba ho direct enti upa mi booster papa eye hahama edubina ya kan bomu eye de aye dro na aba eno na ye Givers Herbal mixture Givers Herbal mixture eno na sa wunya ebetumi boost immune system no ene sei wo china sei miti minan eni de bia no ebetumi aboa ena moja nama hodododo na nso ye etaiwe ni nti obonse sisi wuntini no mu na unaya ye pipiripi unsa ta genegene unya Givers Herbal mixture na eno na ebetumi aboa ma me no we ka sei no etumi etu sa how ene ama na nyina so Givers Herbal mixture aya no Ghana for man din say Givers antontom eda ho Givers antontom eda ho ti na say antontom down there na say malaria etu ase ye pedodo etu ye pebi ato ahefa na ebeko okay herbal shop bi e wo man yi mu okay pharmaceutical shop licensed chemical shop bi ano ukwa obetumi enya na emo no open nkyiremu bi asin we anase wakwa akoto ena bi ope kon obetumi afaso anom na mesrel for Givers Herbal Center wa homatrofo eso 0501 55 68 28 0501 55 68 28 na oni yen eni nkomo odi for cha se bela se akra se bela se se muama enka ehunama Ghana for Efremo semenhia eti obi bia yade eno ediesie ati be bia manage wo ye pa eye koko aspect no koko ma mema bebraye mre ende no kore ba bi mu adwunyom se sebio se wanfa amanfo pasho bia onko eno so de o ha bebra yes mreye na aba ni padua nim koko ba osisi ba ni padua mu a adwudwo ma bema oba fom pe Givers for edroni be nenom na de je kwan enti no ebia na obi ansa antia homatrofo no bio ana so wo pe be obetumi nya senem ni kan herbal shop bia pharmaceutical shop any licensed chemical shop bia wo man mu ahomatrofo no bio no 0501 55 68 28 Batia